Auntie chese wanya dufudie. Wahu. Na we mesra na nanom. Se nka obutu soa. Na nka nanom aka bibi ogu wasum so papa ahwere ne nkwa. Ne nka ma ahwe se wo sene so wo ho na wo besuo. Se wo di wia ne wo aba besuo. Onwene. Wo papa da phone no onwene ba ko kura se. Nanom ma dentie mema wa ma ba ko no bon chese mema. Ne ma mi ogu kura. Obeja ya kwa kodi. Hey. That's it. Now here. And I continue na mother room. Me ho ye na so e. Ya kan edikti hey. We dey obetena se. Oh, we dey enye ntrase. Me ha enye bone. Ya no pay mi hia o. E ma o dey asem to manim. Se wafu bia wade abopa. Wo mo nipa nyo. Nai, enye hwe. Mia mafato me ho so. Apapafo. Amuma kodo bibia kama. Tiwu ya. Wa papafo amuma do mafu. Sa pepepe. Oh, that's it. Na na no nyo kase wate. Na anya bia no ehwo ka yese. Oh, we die ekabia ni ho. On se me yede se konkon a me yeda ache hin. Omo mkodo e na yemi ame nkofo. Nti ehwo sikasem ni bibia de mi amafa bibia. Na omado ni yenso. Mi ame bo kontre ko hwe. Ameya. Omado kama pa. Me ya kyerese owo me hondo. Ndi me fa na wase. Unti me pe wasem. Me pe obi sua asem. Bitimi hu. Ti how bia ye wo how ye obi sua how no. Me so me how. Oh, ka wakoma to yem. Nana momo o chido wate. Enyo. Nana no menyo wakoma so ade em. Enyo ho. Bibia biem so wo ho a otimi mama sote. Mate. Me hu de me yafa. Da che hene. Nana munti abega no bafo. Mate. Adwene pa wo tirim no. Ebia no mi go nsan se mi go bi mo. Mi jidi. Koso mate. Na obeya okese. Ne mesere kwan. Yo. Nana no muni wachi. Me nante ko ho sa ba har ma brepa hwehwefre timi. Ani mi hwie ensen kaka. Oh. Emane how. How. Me ko fie no ma wo fie. Yo. Me ko ye no ma wo fie. Oh. Nana no nyo kase. Die ni awia. Yo. Sia na abene pila so beto so de na o de we obe hu say abibia woni abran na sha ha sei ma ya nti ba ko pe eno ne me ba ko pe empo me ni abena akasa o ma me kwan se metumi aye woni me se kuro me ye nyina ye pemma tuni me ba ko pa ya nse hwe mese abena ma o kwan se ba be abna ti ase mese ba ko pe ase abena ma o Hey! Ese do. Sa. Wo ba ka che me se. Eno frɛ me no. Na wasa me ho. Abesi ma ti ba de wuye. Enye nananom. Ana bo a me na me hia. Eno afitire he a. Hwe no afie kwantintin we. Tese nka meba no. Wo aye ho bia kama. Anya sa. abena we dey misilo but nananom mudin silo abena menya ba ko pe o de ketua bi kura misilo menche misilo Sibo ashada na me fama asema awuso enti ka woni ye no me yankasa me dem abena na ye dem hey si
Okay, mami. Solid best friend. What's the word she says? Yeah, Miss Wonko. Hey. What's the word now? Maybe she was so now, so. Think I'm Jenny. Into or semi crying in gown in the bed. I didn't see my plans, so I said, Jazi. Kame kwa no. Ani ame nkɔ na anopa maba. Oh, wa by the said na wanya aba. We dey nya bɔne awia no. Oh, faku. Oh, we dey interest ehia. Ya monitor. Awia no na adon. Eka kyerɛ me sɛ wo hia me. Ai. Na me ya ade ketewa bi. Na me wie kura afi. Ani sɛ mato awi. Yo, we dey. Nkwa me sempa. No kure. We dey asem ketewa bi. Si wo therefore say no si da ho. Sɛ ye ka no kura oba setena nyeyi. Sɛ bibie no wo ye a eyeyi. Nenso nim sɛ nye dia bia wo mu ma ne ho beto. Nenso so ne ho nya ntɔ ni na no so nkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛkɔ ahwe. Ɔ sɛ yɛkɔ ahwe. Dina mi susu sɛ ɛyɛ ka obi ntena ne naso. Sɛ bɛyɛ yɛ tena se a yɛnya yɛhu sɛ wo ni nipa so masi ɛna adwene wo man no. Opim sɛ ne ho tɔ na afei ɔbɛtena ne dabre. Na me sɛ me no susu ho. Jazi. Ado peso tu odefo ade so ana. Oh, David, me too, Nadia, to say. And I person can actually man a cockra. Oh, what Jiman was he bonny? Eh, in the panel, oh, mui. Ah, sir. Yadian, why are now? Cassie for means in our idea. And a crown or therefore tears in we are. I've not one and once here. You say it mean confess will be a meow sending of an. The Kajamia craft now swat. Sad the corona. Jazi. Na me di bram di wo kuro di am ene sei. Na ye frɛ me sei. Mabodin de sei. Continue. E di eti na me wo hɔ. Wadefo no am na me hwɛ akiri. Kontre me na me si hene. Jaase. Kontre dwuma die ne sei. Jaase. Jaase. Wonti me nyim konya. Enkyere motia ebada. Oni ene osi nyina omu yi nkonya. Asem we enter afrem. Oh. Say oye. Nsusuye efi ba kofo trim. Na mu na gina sie ni de. Se bia nya ba kofo. Di makana wo de nsusuye na me ni ususu ho. Se na esi akɔwie ni. Wo de yemfa konkon ho. Ate. Akonkon. Jaase. Jaase. Country. Ne, yo know. Asemu ya meka ye a obuafu hu. Se ka menka asemboni. Osa. No, so already. Osa. Osa, I don't do for sa. And then I'm back home here, my say. I won't come with you, dear boss. And I'm sending my son what to tell me, be a consumer, be a queen. I don't see about this. Not a near buffooning, are dear, I bring now a dinner boss. Are they? I remember about my saying. Oh, yeah, Chenica can't cry, never yakwa. And come on, Cecilia Mindy. I was so wounded. I mean, Judge, I'll do a woman's on the pound. Me found woman's on the palm on the comb. I'll do a number. So which I now, or baby and chain. It's a jeep anyway. Mina mentra J. Dolphin Abrabon. Be honest, was said them you. Nanko, Nanko, Moonzin come and piano. Wounded Debbie. Oh, my piano. One never one pepper. One our pepper. One kind of what is how it's down. Osa, Monsieur. Chase, hey. Osa, Andrew. And then I'm my enchanter.
na na mind. Mr. Pacho. Minyamini masa. Mr. Mina na nanom ne nam mintimi yimitedu ya emfa ncheche masa. Ya ho fedo. Ewu Mr. Aha me ba yi na nanom na kire me se me mra se. Brami na na bia nche wana odi na odi abesha hasa. Mo hwe Mr. Mo mintimi nyesa. Ono na odi wani atene se bi kwara de opena wa Na mfu anu nka mususam. Ebi kwa ye bota ye pen kwa okrom ya na ebi kwa no kontumi mani Me mfa wanu nkeka mususam obi a wugina na wote. Emfu anu enkeka mususam. Asema okan oboa. Onie. Muti. Na na machira. Oye na wani. Nti bia me metumi ama e baba yekrom ase. Nti ade ese ya bia yenso nti. Uti. Momo mpe se me de me ho aka no obinya ba na bia somoso. Mintimi ni ma bibiri na sa. Ma ho odin yesai. Se me de metadua e ma obia tadua ne se ne beka. Ebehi. Ni amaka ne kum. Hwe. Uti. Ba yo bia mo bia ye bi won ko adon pesa wo. De me ye no mo nti ase. Me ne nanonom ene nam mintimi mfiti prekope. Enu obia nkoda sa. Enti se ne osana menene da. Monko mukoto de mo mpaye. Send papa be free na menene de no aba. Eba mo pe no benya bi. Na bia somoso. Emamo nya anwa ya. Send mu si pre no. Ebia adwe ko adekoto no a na makekem. Mo be kekem. Nanso osa de obeje. Enkwan kro ni de ya. Brain chen kakra. Why? And do so ensen kwa. Ti so ho ne ense ho kwa. Esa na mama Muhammad. Atwe kwaje wo home. Why me nyom be kan de aka. Why? Ti wo home mama. Mo fam pa bo pa enter na chi. Na wo na mo pe no onya bi. Onya bi anso betime nya bi. E mama nya ho ya. E mama mpre e wa brabom. Mon kwa ni ye be din komo. E ko dem. Tinu. That's it. And went to no monam. No antia. Mo pe metadua. Went to no monam. Adama. Hey. Ese mo tutadua ho anamo. Anamo. Sramo. Bana boate adoga. Ko kire wa se ma kire. Kwa tun kwa wo fa. Wo ji abos meseko. Mintimi. Ko. Te ba fe wo. Eh. Anya. Na okwe. Me gina yi. Akwa. Ya okwe. Ebi osa, send wo so si pri. Osa di wo pre ho dodo. Ensema ma ya be kan kwa na se bi obemo ma dipem. E wo kwan benso. Me gina yi, wo so wo hire me. Ni pe omo kan asem dane omo ho kro ye ya. Watu ma nso mo nyina se watu atene se wo ba okwe. Osa, minimi hu. Ena minimum a me no mo na. Sie, oba paade ya. Oba so ode wo beka fom. Oba. What to do soon anyway. What was that from some and I watch it dear soon for the man. Oh. Mommy. No my dear auntie. Oh yeah. My baby and no be a bit. No correct. Niana Mikai. And yes, sir, who poor fool and not a bunch for an abody phone and be chow. Yes, a card, yes, so a kajapadia. Sina japadia we. A kajapadia so a little bit. Okay. Dear. The panam de nature. We did for another nature. Sasa, it's Mitchell pass up. Sir, hey, you were her. I'm the idea send the two. Australian. You found two of them. So, Oba, Musso me. I don't just look at and share. Nana Jassy, that's me there. Yes, me as one or and penny for come on when you name say, oh, right, your enemy. And now, oh, run and in your pane. I may out.
Insisi then na dream bi say ba amaya otinim. Nia wo kan nyina no. Yes say bi bru say bi so my pani kwase a minti nie ma no nkasa no ma no enya kora. Ene Agya bo say pai na ma na wai. Meka de meka bia de wo kan nyina metese mu mako e ka kire no. Nso so sabi ika onfaniti yi ika na odi ato ha. Nam so ye oba kora ye koye no ho ade a ye friend ye buza nje yenye ana ma yenye. Empo ye ka kora no. So wu a odi no ho aka wa. Na se onu ameya nso kora be ma mo di mojafra. Esa ye busu kase. So me kan na ameya kora nso asmo kan se wura mfa ne ho nka. Ngana jase. Simple so owura de ne ho aka me. Ana so mfa ne ho nka me. Menti ase enware ameya. Enti nana jase sa chede we die mesrew. Bo ho mode ne fatu ho no ma wo ba wo ba no wagie mu na ade ama no. A chede we die me de soma menti fama wo ba wo. Adom sabi ya cheche kwa brane mfani kujasa no se ntakwa na won kokoko ene obi nchire konfo ba se sini si twa ye ho nze waka odi mate so wo ni obi a me de owura wo ana wo de wo mpe ana just we nyesile me ya paase am ya wo yem se eyesa nikan ena wo sigina ye waka mate why actually teno nkwane achede na wo sa achede am de ma no so achede we de mu ye mi du ni ho na waji mi jani edu yenko edu ani ho na mi de ma Punya papa. Nanda na. Omo mama ko mo. Dia na body se pita no fe ni sisi ti a wo. Na wo bi da ti ho me ni anya na bi mo ko yi. Na anya. Enti o de ye ni na na bi mo ko yi. Na wo ka se dia na body se pita ni tu sa ba de na bo. Na e pokora nso ta wani bi mo. Dia. So ba no ko ni ku ni. Mo ba na. Wani ma. Wa we dia wo ya wujina ha no ma wuji nkomo san. Nana na ye nana woni ma san bia ba. Asembe na benti moni ade mo ho ha sa. Nana awo ho bia ba ku ni. Mama mienu aka ho. Na oba bi kwa wu na hisini ya sonko. Na hoso bi fite. Ni ti achi no. Enu nti no moni age amogina ha mo asidi. E de mo fara na hima sa fie. Nana en hyper ya watch na mama. Nana enu me to say enu dance ye na ebe you. Asi bi mo dikia padaba. Na ko first time. Hey, ani amati ani gesem. Senti na mo ho tamu seye. Hey. Na o mobile no man antisi ani say. Edi ajo mo kwa na nyina fie wa ni cho. Edi bi say dia ya enti na mo cho. Yo, ani say asempa. Ya da nananum ase. Hey. Sani atadwe. Ya ria ti de o. Matena si ache hwemaba wa so no te sam matena si sa se nananum ya adom amane emema si abakure mu dia enye na moto adi Nana enche na wo fu be nya wo di se me gina hui nana me ho so ya se me ne mu di nkrai nana she me di me mpanyin ti franko wo ka se suru di afọ mu ni di she Adru me mpanyin fie so na ye den. Wuni mu fie dodo aye nyina ye tra so okoro yi mu. She akala na ade. Momu mi mfa bibia anto nchen. Nananum aya ade. Se mo atena sisa okoro yi mu.
Share as you some PD and church at that war. Let's send the money my mother cream. Let's a most more better that ya and your number than an animal. Enya ho we be bisa kwaso. Ora. We de madam Roma, moni mema ye ne mo ha. Yenya ho ho. Enti momo ame na ye misa o kwaso. Eranom. Ebubu sam kwaso. They're making inquisition of why we are here. Tell them we're looking for old artifacts from their store. Ebushafo. The entire buy in say ye pay a year titi enoma. Titi say be a kunya dem na mo kunya dada bi na di bi a mo shada and find bibia na chese. And we have gold. We have gold. Or seek how call so or the ebechap or by so baby yadoye or a year a bit brimu hasi. It is also the end say Obinya Bibi Tisa Ediaco, no so check a year a good discount call me. It's a buyer money be any. Mama, yes, Empire. Yes, Empire. Yo, Ora. Acho, Wadama. Ye, Sikako. That was saying, na new man so am open. Acho, they are deporting a modi. They're asking of how much will be given to them. It depends on the artifact. They should bring them and we can talk. Oche say, dear Obinyano, eda ebechere eye sikano empododo obetimi ediama. Nemu, the ode ye ne say, eye ebibremu hase a obaye no, eye adoye na all ye no ntin. Oya doya nemu se obekọ na wunya bibi emfa nkonko kire se bibi sei na meba beye ye no. Na che se o twa ntro se wantu kwan. Eti wo so onya bibi di gina so se o meba bibire mamu no adoya mebe ye no wei na ye de ye den ede eja me kwan. Ana omo so atese se oba bebi sei na obedi dwuma bi sa na yetimi chewade bi etesa. Eti ade edimu ya mo no munnim sa ade edimu ni bibi nemu se munya bibia ewo eye nkunya ho a eno a eno mpesa akunya dada bio se debe ya mo hyeda amfa nye bibia sa na ahwe. Nuna ho ya de mamani je sa deshi o fa me ho eka na no kran so ho watima san akohwe so my I ado awi nananum yo kase why No. really ayas dana Oh, yanase. Ana kuntre. ubinyache Mimi wiase am bibia me ye free makomam. lokre Enti ema we enye wo asambu frokra. Bibre ni die kira eba. wasa me bawa baso wasa me bawa baso kwe ma tutu mani atoto mo fi o mo frasi nyina akoma pa na ade na so won mini boni mu tri Abi. abega na so yo ye yin katima mu hu na ese nka koyi ba de shekonkon afa me hu asem ato ho so Nti na mpan fam kan se deshi anko a akwa adwane. adwane ampa oh me da wasi bebre that's it oni bibi yes no se obi tu hwem kwa ntu ne hwem ade fefa wa ya mani da chi mi sumo ade fefe bia so na ya ma We dia na memo wa nsi. Wada Roma. So what the fa be ya mamia. Ni pe bibia de ba ko pe. Ena me so me pe firi ho a wo ye mamia. Ebe ma mani ache me nkwada nyina. ba ko eye mi De ba ko. ene ne de ba dia Nana kunti. me nyina che Ye mi ye firi ho pa. Oba ato eye mi ame ba do ato.
ɔyɛ ɔba a wɔda m'akoma so yie. Ɔyɛ ɔba a mepɛ n'asɛm yie. Ɔyɛ ɔba a menya na nkɔyɛ me ho kafo. Nti sɛ wowɔ adeɛ bi a ɛbɛyɛ ma me a mesrɛ wadaro ma. Fa wo babaa no ɛma me awareɛ. Na ɛnna ɛbɛma m'ani agye me nkwa da nyinaa. Awareɛ. Daakye hene. Waa wo nua wura. Ɛna yɛsii no asiwa maa no. Na yɛntwɛn na ɔmo kɔɔ po kɛseɛ mu mmra. Sɛ ɔmo ba na sɛ ani wae sɛ owura atɔ deɛ a ɛneɛ na akɔnya ɛda hɔ sɛ wobɛtumi aware no. Na akɔnde mate aseɛ. Nanso wɔka sɛ me ara me nua wura ɛna esi asiwa maa na mete aseɛ. Nanso sɛbisɛbi sɛ yɛsi asiwa ma obi a na nkyerɛ sɛ waware no. Sɛ yɛkan sɛ owura ayɛ ne ho adeɛ ayɛ amammerɛ ne amanneɛ bi a ɛsɛ fata deɛ a ɛna meka ne sɛ yɛ a na kama nka ne yie. Awɛ nso deɛ yɛ asiwa kɛkɛ. Menkaa sɛ woanka ne yie. Ka deɛ waka. Na deɛ wɔ mu ne sɛ ɔmo nkɔɔ ɛpo kɛseɛ mu ɔmo nya medu. Ate sɛ meɛmfa nyɛ asɛm. Sɛ ɔmo nya bedu na ani wae sɛ owura ama ateasefoɔ ho bio. Akɔnya wɔ hɔ ma. Akɔnya wɔ hɔ ma. Yɛntwentwɛn so kakra ne yɛhwɛ. Makyɛ meda w'ano ase. Sɛbe owura ɔyɛ nana ɛba. Na so yɛ nana wɔfa ase. Daakye hene. A dabi sɛ mowɔ fani wɔ sisi a ekuro nyinaa me na ɛhyɛ me nsa.